Okay, thank you so much for joining us. AGH Live Studios, Ghana's numero uno. Yama Kwaba, Yama Wizo. Bon dia, obrigado. AGH Live Studios. Yana Kaini at the Kakrechu at the Ama okay. Yeah, the language is by 97.9. But yeah, to also. And I know Perry and you may have say, Emma Kwaba Stro, Yamisom Bow. Na ujumadi awudie no enso aba power ha ene ne mo ho na bibia ntimi because Kotoko good training so gidi omo a training ahead of the game a told you with regards to the President Cup one had to folk ekwa akobo no yenuanom has to folk for nso ahwehwehwe mo club tia omo nso a training kama e o pobi man ho but ye be hye omo kiane ken Alfred ye be hye mo na and on this very episode you know yes set record be straight yenim say transfer ne de Kotoko eguso Madin Kabeka Chow see a sign bears a 3-4 players aka ho na foreign be any room be man about 5 be ye beto eno de ya completely be intwa so ye beto ye nya so depth e beboa on se calf e de abase confederation cup no ubetima register not more than 40 players and it shows that you need to get squad in depth na yetimi etoa so na yetimi de kobo afi na we kupra na yakotwe afi ebo na ye be masamba be bo 2 na we kobo 3 na we ko akobo 4 and ayi samba ni gina 4 and 5 eboa na o me gina midfield ni ade ade bia nti wadama ye be sign it nti the minim from the corridors of power ewo bia e friend say Asante Kotoko ahemfie ahembobo no sports kwan so ha ene say Kotoko ye be more signings e de aka ho ebinim crash ase e link apia makati no ni ade you say krom ye di mu anti da we dey abrafo be link yate mo link nso afafo nso e bia no mato ade say transfer mo nso mato fan centralfo ready for na to fan team ya menifo nso atoka kranti ya nsa na mo jeje ho no ya jeje ho wie na ekosibuo so nyame mpangu na masa ba bitwa mpanifo adapa ya mpene da obi antimi ntwara na apenkra adapa anase ofakasi apia adapa na msa mo centralfo no mo hyekire bi na mo bogem agent awodo nei mo de microphone simanim nyina no mo de anim ha nanso odonti mo nso mo nidi mo dia ho nam se be bi obi didi die but Kotoko no yetafre ho ye nidim sa pepe na esitie Kotoko bo 1.5 billion na makwese tie se munye no 1.8 munye no 1.8 no krom Ghana o top player look at ho no ha na nti mehira mo a central for mo boa behind the scene no munim mo ho me brafo munim mo ho saa no eduru ho na se eduru judgment day no a mo nsa ntwa mo ho nyedua broni enkonkobo ofafo ne nananom sobo na twobo bia nti se beju so ye ni abobodin e wa ha me da se one machia saa na metie me somo but enei apia makati ye ni central for the bill lenke Lord Hilary the end mayama that said kojo ya yon veli na ne sanju nim dada players no a couple of more be joining foreign expected 1 and now 2 yes and no any nchimu a media transfer ne dia hemfie na ne anti op exclusive ni na koyen channel ho ukọ a ededa honom eda ho eba ne se eba otim bia bi huhu a no abeba pe confirmation ni wa ha nam sa ha ye ne ahembobo ano ene bo opposite nti ahembobo ano sports ena ye question bi aba na yenya adwuma no edi anti na Asante Kotoko yen Facebook page no your problem ana edi na asie a yentimi verify Kotoko Facebook page di anti na verify obi oye panyini pa ene frey number +1 716 787 1300 ene obisa question yenya nipa be 10 omunyina ebisa Kotoko no de nkrofo somo yenso yesumbi nti bibi chitimatuo bia na obisa question ho yes ehia pa de pa ene ye nti mpanyufo ne nkrofo ene nei asomaye ene yenso akogye ntwemu afri mpanyufo a eya Asante Kotoko ho na mpanyufo nso anwo ye tiko ye bo ponoma hiniye ena mo de information nyina ma DNT ena yen Facebook page no verification no ade we ne friends verify yes teams nketua ni nyina mpatimi ayomo de but ye Asante Kotoko fo de ye ya enyo na akwa bibi ho eno ene ho nkomo ena me ba be chichire mu e de ama ne anopa wi anwumre na onso nsa atumi akadwe nti
wokona house fo ni bi tisa Fred mo didi a no achiro mu se masa kwano tum na yento aso enko yanim sa pepepe na esi etie ewo ho no mo ekubatan Facebook womo ewa America brochima mu ha na yeben womo nso kakra menka asem ye adwuma ho na menka asem me no me da womo dan mu bi but bia wono San Francisco ya tena ho kakra aboyinkui kakra ho ufri Sacramento North Hollywood wana uram na akọ kakra matena ho kakra da enti San Francisco ho ewom ye frɛ ba bi Menlo Park and a Facebook ewo this channel no ye disua de enti o makofa basi emfa Facebook de enti em verify emra yakoji nchemu no ye besa akra nso abon ba bi a Facebook no wo ne ahwe na bibia timi akoso kama enti ewo San Francisco ye frɛ ba bi se Bay Area ewo California state ni nyina na California na kropon a Facebook no wo so no the county friend is San Francisco Bay Area na corona nkasa Menlo Park onom na Facebook no ewo na ohwemu a ukọ downtown Menlo Park enyagro now mami come anyway na yenim se ekubatan Facebook yi Meta platform wo mo na Instagram thread Messenger WhatsApp onom any ade eyomodia na in fact you two ways obetimi dia verify your page either say obefa the needed way ni mu no apply no mo dia ma na say obeto Meta verification ni bi no atuaka Kotoko try as much as possible see obefa enema hodo na the proper channel na ye fa so in recent years na mpanyifo research ashema no se menka ema mu in recent years na mpanyifo afa so a se betimi aye na yetimi aboa ma yetimi verify na ekubatan ene ye verification no dey free mu ho no omo headquarters omo office kese Facebook na browse no edem ha na internet na ho de ni nyina free ba nti hwe kakra fasu ade menua ansa na me the story no atwa so the amount ti Facebook omo headquarters ni na we glass nko a ho no nti browse no ye tewa kakra no ba ha ti Facebook na adwumayefo ni bi na ekọ no adwumayefo ni bi na ekọ no so ahwa hwe ni ye mame ura inside dan ni ya chime ya hodo kra nine ekonum Menlo Park oni na Facebook no wo yes eni Facebook for dan eni yes na wo hwe no workers no me dewa na asasi dan wo kire ho a wo ma asa tetete ho anya ketu anti iwramu wo office ho na eni you place call agi nchiremu ne asa call kotokwaso eye nti inside the Facebook office na wo hwe ne ma kakra no so ya de esom nti workers na bi ene edan na eti onom ene Facebook wo mo aso ye da ase so anya additional kakra hwe na ye the story no so to aso de ama saa na ye no GH Live Studio na bibia etimi afra adumu akwa adumu saa pepepe na esitie ewo honom a ene etwa edigo yenko yanim na yemfa tete no ema kama na yenhu yes Kotoko ukokopiem ewo Instagram sorry yen Twitter ya verify nti ubehu se saa badge ne da ho kama baby a meda ne da no blue ne da ho ya verify yet ehia pa verification ay adwuma ewo Twitter anase X ho na oba bepiem ewo bia ahanom ene adri that is Facebook ahade yenya saa de ne bi nti oba o mo se Asante Kotoko Sporting Club enipa 203,000 ena like ena 309,000 afolo nti apem enya agrokra or people who hachi official handle of IFFHS Africa Club of the 20th century all-time Ghana Premier League title holders ye nekutaye nemom ye page no said the ECT and say ya ECT verification be my na mpanyufo se yemfanto manim se omo shramo moma enhamo mo anipa be se nkuruku du a mo test ye number mo bisa ya se ye misa mamo no ba mpanyufo se enye se bia ye nim kwan ye fa so yo nemom ye okwan yenu e fa so apply Facebook verification be ida so beto Meta badge no verification no atuaka na simple obefa the right channel na wo dia show say ebia ikubata na si senti moma me badge na wo de niema show na bibia timi akos Kotoko afaso bi na Kotoko immediately wo mo ye na ene de ekoto waiting list so ana say wait list no so ene de ekokoto ye de ntia ye de ekokoto ho no e ho no any time frame bia a ye ka say ebia ene ye yimu afiri ho ana say e wo mbre a ene ye ana e de ba mpanyufo ntwemu no eno no
Bampanyifo hwe ani mu na ese afia ba ne sa mpanyifo nti Facebook fo nka ena omo frɛ omo sɛ ye page na ma nkrofo bi abie ya na omo de di nsɛm hunu ene nneɛma ahodoɔ bi enti yɛhyɛm yɛpɛ mu blue check mark badge ne bi sɛne ne yɛbɛtumi ato aso na adɔ yɛ profile na atimi a differentiate from the omonwofo no ene authentic one no ampa Facebook fo nso agyeje nneɛma na omo gyeje fulfillment requirement and as a fulfill requirement no any ade ni nyina ma bibia tumi etodwa kama na nkyemu no ene sɛ abusua pre anom sɛ Kotoko yes sampanyufo ne ade no ekokɔ ba sa ama em sɛ previously nya sɛ em sɛ mpanyufo se previous tetete menkɔbɔ bia ebi kura betimi ayɛ miami bra me de miami nua na example ebi a betimi ayɛ me bra kwakwa nkwa mo time kra na mo try so mo apply old administration ni bi try so mo apply na number nom ni ade om de hye na wo de compare we na edifa nti old one na apply no omo de koto list no that is wait list no so and a new one by omo sa apply nti camera say communication team was administration is any other no be about try so obey ne de and also obey apply with this same account nti ama ese na ewe omo an say amo ye sure say emo an na then na ese na number sesa e kira na number sesa any ade ne emfahin kusia any ade nti currently yenuanom set any yenua rich super fantastic bear kon wo mo aye kwan bia so mo fa so a officially wo ma tre e de ama Facebook for no omo no ma back and forth kama bibia de na kwama say currently status Kotoko wo no e o Facebook badge ye twen no wait list and omo de ato enti empanyufo a ehwe yen social media na communication department so esi emfanto ye ne team for anim say Kotoko page na yem verify o Facebook na nye edida ho anase bia omatiada omugusu a epusu Menlo Park division I know Facebook wo aso ye metafo no ene omo kasa se ne be ye na bibia betimi akoso na ase tutim e ba jatimi abaso kwa bibremfo nyina page ya verify na Kotoko yem verified so must be secure de ya verify na de verify ya na hadwen na nyesa blue app no ene e pai bibi sonko na emom ama nkrofo nso biebie Facebook page ni bi omu di nsem munu pa sebe Kotoko di mu a na ha dwene ya ha mo a moye sa no nso mpanyifo se enwo ne mo na munyai but the news within the news ni say enam changes of administration no na obi aba try so obey apply nti e ma Facebook for gbin bibi say ada bibi suspicious bi na de na se mo se bi a team ba ko a obi aba na team ba ko a numbers na ta asesa ne ade wo wait list e de ma to so na no mu e na onim dada on se Kotoko ne de aban beko aban beba na a person de oda ho omunim sa person de ogina ho din nti current administration yenuanom te se enuanom ahodo binom ebo a adwuma Richard Bear komo yes omo ebo yi papa enye fede agro ne enuanom aka mo ye adwuma behind the scene nyina no ye bomb aba so mo ye adwuma pa mo nto aso Kotoko mo ma footage ahodo mo ma video kama interviews ahodo Stevo mo ya ade pa ene Richard Bear komo ye cameras of Richard Bear kuntwa sebe minua nti apokra na odi kwadwuma oje adwuma dodo nyame shouts the minua Bear kon o ma me afrim nyame mano krabie pa na on show den minua Stevo nso na anu adai kra o mkobu yebo kakra enso still a ho ato asa sorry ye adwuma ma Kotoko kama eno nso di etwago nti said mo nam right path so no empanyufo se emfanto dwa se blue tick no omo ensa beka nti officially omo ese emfanto dwa se mo amu bisa yi nyina no enya ni da ho na mom omo nam the right appropriate channel no so omo ya se ye da wait list ye twen ebetimi aye china ebetimi aye ne so omo de blue tick no ebe mai se ne be ye binya differentiate e de free omonwofo ni mu na papa no so asante bema etimi agina na bibia etimi akoso yera se emunchemu no yetimi nya ede amamo onso o asembisa na se opese oni ye one on one super fantastic interviewer Kotoko chewadwenfa Kotoko ho ya ye ne George Kigali owuadi nkomo ye ne Joseph Hendrich adi nkomo nyame bo a ye beba bi premier ni nyina de amamo na asemo wa bi o mo kan ye no enya gro ye de nyina besom mo sanso ene nei ofa osayekwadwo miame ofa madie nyina ofa Antonio osayekwadwo ofa o hwe miame cheche opa ewo bia wo Ohio wo fa asem chiao me giri se yebedi nkomo ofa yeni nkomo unya ho yeni nkomo na
yɛmfa compare nneɛma Kotoko dan Black Star dan nyinaa for sɛ kɔdwo bi di nkɔmmɔ me ɔfa ni mpɔnyɛ agorɔ koraa me ne ɔfa sɛ kɔdwo nso bɛyɛ interview na yɛde bibia no asom kama but woyɛ Kotoko kyitani nanso pɛ sɛ ɔne yɛ one-on-one interview wokyerɛ w'adwen fa Kotoko ho a wo nso wotumi ka yes yɛbɛma opportunity na yɛ premier wo kama ama wiase nyinaa te wo nka me mɛda ha na wo nso ada ha na baabi a wo bia deɛ wohia ne internet frɛ number +1 716 787 1300 +1 716 787 1300 na yɛ no mbuki for interview na kyerɛ w'adwen fa Kotoko recent happenings ho na yɛmnya nsusuaso mpa ɛmfama yɛ team ne bia mpanyin sɛ mentim menkum ntim pro ebia wo adwen pa bia wo kyerɛ no na penkra ɛne ɔfa kwasi apia ne wo mu a ɛka ho bie no ɛgye tum ɛbɛboa ma team no ayɛ kra bɛhwɛ bibi kɔ so ani ni ho a yɛnyɛ interview kyerɛ w'adwen yɛ frɛ me +1 716 787 1300 na wobɛda ha no ma da ha deɛ ohia ne internet yɛbɛma link no na wabɛda screen so na yɛabɔ nkɔmmɔ nti Kotoko Facebook page no mpanyin sɛ yɛmfa ntom anim sɛ ɔmo gu so a ɔmo apply na application sɛ dem kan yɛ on 2 types baako a betua sika ana wa apply meter for the bɛma ana sɛ baako nso a wobɛfa the right channel appropriate way so na wa show nneɛma bi a support na yɛde ama wo no mu ɛna wohwɛ mu a ɔmo nyinhyɛ obia nam sɛ Kotoko aban bɛkɔ ne nti no old aban bɛba fo ni bi tete fo ni bi ana sɛ na ano ada fo ni bi bia yɛ apply nya ne bɔne so e change number no ɛne ade bia o telephone number ne ade ɛna kɔkɔfa we nyina baaya ama recently yɛnuanom Richard Berko ɛne Steven mo ɛne yɛnuanom aka ɔfasafo dukumo ɛne ade nyina ni abra ɔmo saa yɛ a ɛsɛ no ama nneɛma kakra asa akosi buo so nanso Facebook meter a ɔmo Menlo Park bia yɛ friends California San Francisco Bay Area hɔ ɔmo agye atoma ne ɔmo de Kotoko ato waitlist nti expect sɛ ɛnkyɛ mpanyinfoɔ ɛbɛsɛ apusu nunum na yɛate kankan na bibia atumi akɔ so kama na yɛatoa so akɔ yɛnim ɛwɔ mu bɛda sɛ wonya akwanya na wokyerɛ me de Derek Saint Kizito. Thank you so much for watching. God bless you. Did you enjoy that? There's so much more, so why not hit subscribe?